mani jeni akati apana unu wada SOMPA de asitine imunu ema akati apa ye no mai mun samma kudi mun samina ne kasebo biji samni e jasu samina SOMPA de abama SOMPA FM ema akati apa SOMPA TV MNG SOMPA TV MNG oh wisdom ni mitie SOMPA FM he SOMPA TV Edem Ekoba Simprimo anopano nsia kase bobre ena asono nana KJC Company Limited anopano nsia kase bo ebre no ne de besumwi na kase bo ifri SOMPA 106.5 FM Accra bra bo no nsia na esanso na me headquarters eno ye Kumase 93.1 FM Ayiko 100.9 Adamfopra Radio eye Paris France ena takwa SOMPA 101.1 takwa de SOMPA 103.3 Tachima nso eye SOMPA 106.1 FM Sunyana SOMPA 98.9 Nkranza SOMPA 90.7 Doma SOMPA 101.3 Mankasim aya Kingdom 106.1 FM Decoder so baby a radio one SOMPA FM ena ubenya ye Facebook page no aya SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube aya SOMPA FM live ye website aya www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio nso Kaneshi Market omo apetim ena Doma 100.7 FM Doma FM womunso afakase boy apetim wo Doma ene ne mpotam nyina nana KJC Company Limited woton adansie ho niema woton safra sebra na ubenya de wupa bia branches ahodo tontina 74 mission ye fa T74 no eno eye immune booster papa a betimi aboama sojafo a woni paduam agya na so just hot kenke womunso dokona ede ne bo no eye 3 Ghana so de sepe ene ye di ma wo midima for herbal center Dr. Tamada so the time eto yare no so na wotu ase nyuma na ebo ye chidom ame ye di anopa no nsia kase bo na som wafri SOMPA 106.5 FM Accra enam ya affiliate radio stations ahodo ensema ye de esomo anopa yi de di makotene no ebini na se tutu ababio asanteman nyina awura wono na woka che prosifo se eba na hensem a wo munyu ho mfrim Omampanyi His Excellency John Dramani Mahamad yatujade ntia Accra Kumasi Expressway no wo mudi dwumadie bia etesane ebechirim eno ena namso ama United Nations former senior governance advisor wode nsem kakra tudwa ewo sane yebu man eho na yedru Kumasi Central Market nso a abakade wo mo tom nam ayaho sane ntwenam ayaho anasa mpata ayaho ne adwene no wo mo sisese die adeto no ekofom papa pantiama ta dry meat no dodo no a ejano kwa ena ekofom asantemantam ho no a atwema yabe wonom nso sebi mpraduasa enemre mu ayatie sese die yane ehwo ayade ama won papa we cashier eye mesremo cashew traders and exporters association yetia no womo edia tudwa edia de sede se womo nkrofo mo ni womo ye adwuma no womo ma awia emo womo dwumadiem ye be kwa kopiem wo Kenya na hippopotamus wono de nkansuo mu no oda wa free nsuo ma ba abontene me na wo ka sei nipa nan wa ku wonyina Ensempi kan we num ho ne de sumo sakasebo de afi SOMPA 106.5 FM Accra 80 America tante abasahare so na join your Facebook se si anasa YouTube eno ye SOMPA 106.5 FM Accra e se ensema ye de mamwo no emu videos eni mfonyi na nso eka ho eti wo pese wo video no na wo mfonyi na wo mpanifo a ekasa wo mo animu a na waba ye Facebook page no a eye SOMPA 106.5 FM Accra wo like page na wo share eti ebribia ye beba no na wo nso wakona krana ye de kasebo yi esomo no pai eyeme die nyame ehira no akosua ago aboagye wobetimi so afrem yakosua nhira mene medoba odoma kuma chia me obrempon na kwaku ampoma
afei yanshan seminase emfa emawo na yekopia mu awo asanteman nyina wura na ase tutu aba bio ya otosom yenu na anyam kese na aboboa no enu ada enu otutu ntoma kama pa tietia ne chawchaw mu ebepie mu ewo nkran na nkran abaaye no wane Ghana prosi rampemo asedu IGP Yerwa Christian Tete Yehonu wono na ebo nkomo na ne nkomo bonum no enura efri dumienu ede ba besi hot bite so ye kyerɛkyerɛ mu bebre ede ma na fa kakra ye te afri honie wo kyerɛ se prosifo eba ahensam a ya wo munyiwam ho mfrim san se enam so ma ede oyene pa element me ho ase ene si montere so na wo ka ne se nyina na wo ka de akosi se ubeduru baabi na baabi wo wa ahensam nti we na prosifo do mo agimu a na anompo asantemantam mu wono a hyeda bo kokko asantemantam mu prosi pani pa wom de na ba Oyera Arthur wo bomode aka kire ne se wo ba wa bai eba na asantemantam mu ahensam a ahensam nyina ayi wono ne dia ede nti onya ma no eno nti akoba ne se na wo gina nanom nyina na mu aka kire prosifo se ahensam eye wono mo nananom a na edie prosifo do mo ba mpe na wo mo ya ma na sei issues where we look at the lineage of people before we get them. No matter who has money or who doesn't have money, you should hear from the appropriate lineage. Once you hear from the appropriate lineage and it is confirmed that the family wants you to be the chief, we will give it to you. Sure. No one will be allowed to use his money to influence any chief as a title, to create confusion and fighting in any village or community or anything. Sure. I'm sure that you know that in Ashanti, it is illustrating that in the Hafu area, it is illustrating that some parts of it. Wei aye asante hene otumfo osei tutu ya otoso mienu na yetene nka no wode nsem wonyina to dwanra wo bra wone IGP Asia na ne nyina mu no na oponcheku wonu ogina ho a wotase nsem ma ayen Meka ho sen na Kojejesi Company Limited ko ba simprimo anopa no nsia kasebo na wuti a Just Hot Kenke ejine tata na midima fo heba sentence so ema na kwaba na tonti na 74 mission so ejina kagina mu no na wunu aba kosu agwobo aja kosu nhyira meni obrempon na de somo no payi na yeto aso no mampanyine His Excellency John Dramani Mahama ede atodwa masompa kasebo ababeto ye prono so nsem nyina ne se Accra Kumasi Expressway no mopese omo ye hu adwuma no nipa dodo na akyerew magene ede afa ho a asede omo ne ban no nya jiri fi se eye ka buburuja na ba beto oman no so nanso okire mu se Accra Kumasi highway no se wo hwe December 31 ebesi January 1 no a traffic a esi ho no enipa bi wo ho mo de donhwe dumienu besi aduonu nan eye 12 to 24 hours na omutim di cha Kumasi Accra road na Accra Kumasi road de enka wo twa nka aburu so adonhwe nan na asennum no anko akwakoduru nanso mi firi nkran ko Kumasi mi firi Kumasi bankran na no me de donhwe dumienu enam traffic a ano odintia ene na esafata ye hu adwuma eti o se asankare na emiamia ho nyina no traffic ye na ewomu no ano ohye dodo eti aban afato no so se sa Kumasi Accra na sa Accra Kumasi Expressway no ye baba ye ne yie na etimi abo ma kwan ni mu atre na abai na etimi asom wo bia na ma akobadie ayemre yakwane ntentem abasahare so ene mrekatente. Is going to be the Accra Kumasi Expressway. Education in our road network, in rail, in aviation, in health, in education, in agribusiness, and manufacturing. And one of the iconic projects under our big push is going to be the Accra Kumasi Expressway. And for those who have spoken against this expressway, I wish that they were in the traffic jam over the new year, when one single church holding a convention brought the Accra Kumasi Road into gridlock for more than 7 hours. Accra is the biggest city in Ghana and the capital. Kumasi is the next biggest city in Ghana. And the traffic between these two cities, it's a shame that we have a single lane road. Enia yeti eyo mampanye His Excellency John Dramani Mahama na wo chem sese wo hwekura so pa wo yinkran efri ho na ye Kumasi eti se bia wo bi tu kwan abadonhwere di mienu akobadie ano odin dodo na mampanye be wie no wo chem se Ghana ha ye wo suni ban bia ensem fata na mamuomu no wo pese wo twam se aban bi hye adwuma ase aba foforo ba na wo no wo twam nanso ba sa no a emampumto emantentem eti obi hye ase pe na wo bi nso aba be wie. Our economic development programs must be medium to long term. We cannot build the Ghana we want together
If after dogo bi enuabe na wato agu no emmoa magana emfa no ntuma pa emfra eno nti omampanyi His Excellency John Dramani Mahama say na ban yi suoi empuntudwuma bia ye Ghana dia eti ba bia beduru ye ne say ye 50% yo say ye 40% yo obeto so awie na edemfa so de ede amaye we ye nsem a omampanyi His Excellency John Dramani Mahama ede tu dwama so mpaka sebo ye de sommo anopai santo aso okro ya yi no ne fa ba bi de no ya na nye eno nipa wo ka say oye former United Nations one senior governance admiral every was santo aso we bi na wo ka say no de enye kra no afei wo kire mu adi kosi say saade we ya ekoso no ekame akwa ete say nia you do me I do you bi enti obi aye bi mense ba ye bi e ba na sa emmoa emma mamuo en nchechire papa no enkoso. I pray not, because the removal of the Chief Justice really the country's justice system. Of course, I'm aware of the argument support of the removal, but the fact is that we can't have a stable governance when some key institutions of governance, the heads are changed at will, or because we don't like the way they behave. But when we are getting to elections and political parties promise to do ABCDs, especially threatening to remove such officials, and they come to power, they do, then if we are not careful, it becomes part of our political culture. So my hope is that now that we've done the Chief Justice removal and things are settling down, and I'm waiting to see if there will be any study that confirm that in fact the public trust in the judiciary is going up because of the changes. If that is the case, well, we have to let these things settle down. We Professor Bafo Ajimandia, one on the say, Anunti. Wakaya put the question to say, send you nipa bi atwe on so da say special prosecutor, the American kind of special prosecutor no. Won be na die no. Eno na mampani kura ka so o montwen sensan. Eno nti se be ye beboa ama mamu nchechire etimi akonka ntia. Meka wo sa ha ye SOMPA 106.5 FM Accra na anopa no nsia kase bo na wugusu a wutie no a ye Facebook page ye SOMPA 106.5 FM Accra obetimi aba ho abehwe videos ne pictures ahodo a efa ensem ye ho ye nsentro ni ba wa beidu o wa sentimental mo e de aba bedan won kran ha se wo kopie Kumasi Central Business Market anase Kumasi dwakesiem na wo kopie ho no adwadifo wo ho ne titiriu wo mo ton dry meat no se bia wo hwe na aponche anase nantwie a ye kuno a ya na akoye pa esi we dey dry meat pa and the bi so dry fish no say bi te say agene ene ade ni nyina no na no so eka ho no wo mo se gjedie ekofom pa na ehyanse buru nyabre ni mu eti se wudu Kumasi dwakesiem mu a wo mo di dwa e wo sa le ni so nyina no amo mo sika sam e ya tope eti wo mo be se bra season na sesa no obi anim se ba dry meat di anka wo de ye nkwan a ekoye pa se wonya nantwi na ma ya toton na wo se wo de ye abenkwan anase bia wonya nantwie anase wonya bia ponchi bia ya toton ana wonya adwene bia no nsuo no ede na ebi so a wo de ye nkatenkwan wo se ya na ekoye anase abunabunu na wo de ya wo ne kama na enso se ne bo no nso nya de wo soro de adwadifo no se wo mo gine ho wo ntiase ya ne se I can't think far any say sa dry meat ne dry fish ne bo ni soro eti wo mo nim die ntia eho dwadie no akofo Ghana fo entobi enwe and so adwene no because adwene bo na ye den dodo so bia so ma no adan nani ti akokwa na ye wi ene prokontra ne beef bronya ne ya nka ho bi benadu jinam sa ele sei ene ma we mi anam de ba isi a am di fi aflam place na de bo minu eni me kokwa so na kofa ba ene ono so ti ha na otwitwa me ba ye nyina o kasasa scale so otu aba because o yinya se entampa so abet na me ba ye kotu a we si obi am gina ento ba ha kra agranti ene bo anya den anso ye nto ade ejana no odin sika ni wo mai mu ntie sabai waye naja wo mfa sika ni megum ni ento ade ma ye ni afie nya bi hwe ye ma ne ye nananom na ye din adwuma bi e wo dwai mu bia wo season e wo bla e beto akoko ene wo bla e to adwene na ka betu esi na mu hwe na wo ma be huma ye se atopum ya biepo ya atopum ya biepo ti be se be ya fini die adwene bi o to adwe bi e hwe ma be ka no korem season e bia na fi afima yes mu de nyankopan ya dom na ye so adwuma asole we enti omo mo ton adwene na nkyina ma ya toton ebisi ebo no wo soro ne bo na ye den na emo se nkokọ na nkrofo wie obi a epe chicken wings ana obi epe akokọ fie die no efi akokọ na wo de aye ne nkwan na enso de enim no ya adwene ananse na nkyina ma ya toton ananse aponche ya toton kotodwe ene ade se ye nto ene bi se ne bo no so kosoro ene bi so se ne bo wo fam we ye adwadifo no adwenche de mom wo masema wo di tudwan se mampanyi fa sika ne ngum
Sikani de nko mfa ngumu pa na Ghana fo yenwu yenum na agene ene na nkyena ma yatoton ne yentimi ntoma wo mo na omo nso nya sika nti wo mo masuku fi se ebra ye wo mu die ene mu amomu ayede papa e se agene ne bi wo ho pa na wunya na de ye nkwan se bi abenkwan papa bi pa se wunya Greek de kakra na wunya local one nso kakra beno na de mix ne kama na wo ye ne kama anase bia wo ye abunabunu bi na no wunya agene papa bi na nkyena ma yatoton na sa wo de wono a na mankwan no ayede na nsusu nipa no odu dwamu a odu ha efo odu ha ne boden eze se obi aso de akokọ e de be yaduan obi ye nkwan a akokọ nkwan nko a AKOSUA's favorite eno na se obi apẹ na mo won besre se mampanyi ntu sika ne ngum se de be nipa dodo no a e betuto sannam ne bi na yedi etwa yanum na wo mu twa mo anum wi a ebedu anwumre no definitely won be yesa ne wo mu no won be yi kakra ba bontene na no na akopie mu ewo atwemaya bi ne mpota mu ho a won mo se eba ne se afiafie mu kakra no agya won betimi ayo mo ho yie no a se bia wo bi kura atwamu se wakodi adwene nkwan na wo twamu wo atwemaya bi ho na ne yamo aka no wo peba bi papa na janka wakoye ne ho yie kakra ya ne kakra anka wo kro mu ho a kro ne finfin pe ya won betimi adarati onipa nse o kwa ha te na anka koye ho yie kakra no eno enye amate sei enka bone pa na ate asi krom tie sei obi a asi krom ho a eno ansa ne ba bia se politin bag yo se den yo anopa fa cheme se bia me bo wanu mu nanso akoba na sa kremo dak na eno wo mototo de sra aban se we de ba ya assembly member wo ho na DC MP ema mesi so afo no na da sentimentem so wo mu nyina amre ommoa na anya hwe no ya ne de ankanya hwe Nantie no obuko bush and the toilet and the sabon and say boy be at the camera position one man on video man nti eje man de emwa ye kolati yesra MP ene ye mpanimfo a omo nsam susu ho bia ombetimi aboa kulo no onye ya dom ye toilet sam de enye kura ye de politin ye ko toilet say program krampo no bi kwa baby agane nan krampo a ye nya baby man no enya ne nan eye ye fele say ye beka kire ne say public toilet nti yesra program MP ne o mapanyi say onno me no ye adoye no mesi toilet from enye kura we ye ba abedu amane bo wo mo se anya kura na assembly member ya wo ya bia kosobo electoral area honorable Solomon Owusu wono so de kakra ka ho che sampa ne omanfo ne ka no eye no kure pa fie ba ko ne sebi se obi ye hoho na otwem na ye fo aka na obi ko fie bi na se ya to gate mu a se untimi se ho sa ti se be ba se o so ko aban de so na aban de isi a se ko fa yare fi so akwa assembly dim ama omo aba be hwe na ye ka se ade se kru empedifo eji to aka we nya adwuma bi a eso ya ke kru empedifo bitimi ahwe na motimi ya innovate na timi aboa Parisu timi inja no ho e wa bonti esa se ikra nya info kra bi a so bitimi kra bisu so be na seja o da tikru na eno no be boan eno na yan ya kan se oyiwa broni be kan se dayiwa honorable Solomon Owusu wono ya assembly member ewo ya bia kosobo electoral area wone ba abedu ena bon komoyi Sompa kasiebo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra na ye to so na Cashew Traders and Exporters Association atia wo ma wo mudua ene wo ma de kwamono no ekoton wo mo nkrobata wo tachi my north and south ena afa so bunu east region no wo ma kasa de nsem bia todwa so wo mbesese wo mo a wo mo ka ekuo no ho no wo mo ma awia emu wo mudwumadiem se de be ya accountability ne transparency ebetimi ayadwuma owura mo mu ni isa eyadwamtani ene ma Cashew Traders and Exporters Association omo tachi my south and afin so north and abunu east dwemtene prekope and wo sese adwuma so ne adwumaden no wo ye no se betimi edimo je se nukuredie ka ho fi se ye de nukuredie na bobra na ne wo kan wei ade a chia wo ka baako ade a chia no waka mienu a emmoa emoma no nkobre nkrom eto obesese afutuo pa wo de mo se nukuredie awia bebo wo mu dwumadie mu no eno ene beboa ebro ne sof maame otutu atuo e kasa no ewo Some Hill Company Limited ebra sword cutting ceremony course ewo tuabodom na owura mumu ni isa ebo amane se wo hwe Cashew Traders and Exporters Association no a omudwedi omudi no ehu ehia eyi mafutu amedema Cashew actors meka Cashew actors a traders and aggregators amoma yemfa nokore enye adwuma no na se no obia nimi tabi se wo bohu se obia Cashew adwuma na watoka ana watifia enye wanja na ode toye nokore a ode ye na adwuma bia mfie num na waboaboa no a waye yenye we eye afutuo kase
Cashew Traders and Sporters Association what Techima North and South and Abunu East region Womujam Treni Ora Mumuni and a Debaya and Mans of Mame or 222 Sompa 106.1 FM Techima Newsroom what day Ebesumye make out Kasibu Wuti Sompa 106.5 FM Accra Nana KJC Company Limited and Opanunsia Kasiabo and no na Sawopa Densi Wunyama would be Shansia Korea and a catchy and ye come for the Amawo say na dwa say plywood say building wires say cement say iron rod say roofing sheets and chance the bodan so apetampe papa bi ensuo mu awiemu o ejina pintin eye ekoba simpri mu nie adanse hu nie manie eti say wo pantan jo abensa pa setano so ntribo ho etimatim fumasa samankese wenchi na afa so to ase kaso depo abija nkwanta achemodan nyina hini takorade sunyane kaso papa se tachiman sunyane poku ase tantra hill kwashiman iron city boshen breman akoteman adade ntam ehonyina wabie depo akese akese wo mode som etiko nana KJC Company Limited nie adanse hu niema papa nie waton adanse hu niema bebru emfie aduasa 30 years awoda so gina na so abo papo a wo bo adwuma etibra na fa wontoma bebo ne dia no efisasa woton adanse hu niema free ne nshan a wo chance ana wawie eti enkran ne kuma se wo betimi afa no 020 43 55040 020 435540 Ekuba simprimunie adansi ehuniema papa nie na yeko yenimo no na Joss Bakery for H wo say wo mo de Just Hot Kenke aba dokuno a de eyemoton a de yellow corn aye a vitamin A ewo mu enti kenke na wo ye no se wo bia pe soft life enti dokuno no enya afa na wo be kodwoma kwakoto enema bu akwa amole na afa na wakwakoto enye papa obi wonso aburo afa na odi aburo re ba be gu nsuom ansa na owi odi akonikanika bi kura ho na ye de ayam meko eni jeni etu wan sa kakaduro ni ade na afra etu obi abedi udokrom wodokunu de emunya de enti men ha ho frɛ Just Hot Kenke na omumra wodokono ayafa kwampa so aye na emucha na honidie wom eti sɛ wo ye yie event biara na sa ye fro na wo ye na wo pedokono de serve wo ho a eye Just Hot Kenke eye 3 Ghana cedis eti wonya frɛ 025 606882 025 606882 na with them it will kenke experience na ebeye kama Joss Bakery ewo dome commercial bank echi ho will kenke experience easier healthier and more profitable with Just Hot Kenke na 74 mission no pay watch ya say 2026 no say wo ma mpom di hu hia wo say wo bia se wo mpa yare e say yare ya de bone e ba na abo na wo da ho eti yare no yes prevention is better than cure wo pese wo tu ase eti yare no kra emma yare bia benya wo a na sojafo wo nipadum ne fa ni immune system no na wo mo ayemre eti tete ye nananum dudo no ena se yaye no ti se nsuo enyenyono se wonum a na immune system na boost no eti ye fa ni immune booster papa 74 mesha T74 immune booster papa asojafo ni gina brane no ma mo mutuo so eti HIV ba pay kidney ba pay liver infection eba pay prostate enlargement eba pay wanumu sente pay ulcer pay adentia if the immune system na ne ho den etinya virus bia no ababa be wurawuram titi dodo na ye nananom no ma no manyinya wo manim no ene aye ti se nsuo eye T74 wonu dose dodo mananya ba akopɛ wudi si table so na wonom a na aye wo ho adwuma na DHC ene ye diafra ena FDA agiatomu o kan shi drug lane bi wo ho ena Kumase Ashton Colina Heba for 024 607348 024 607348 and 050 1628931 050 1628931 Tontina 74 Misha T74 Yasumu Prekope Entine Yahu dia 2025 die yare yare tonkwanta ya pai na mom sa yare bo na wo pe baabi akwaya sabia ye kamfo medimafo heba center Dr. Tamada so ne ye kamfo de ama wo e se yare bia wo tu na sete sabanche na wo ho atɔ etidi enti na wote na yare e kan wo sa wo fa baabi na adwedwo sisi yare wo kotodwe diabetes prostate issues hypertension kidney failure e ma ne mema mo pa wo ba ye nye okapre wo wi a na Dr. Dujemfi wa ba beda na se eti wo the time e beto yare no so e se obi aka se poku ase mayira na se medimafo heba center no
ɛna sɛ wo Kumase nso a ebua kwa gogo wo janana so a wo bɔ adwuma yare manipa ye mabɔ na ayaresabia wo bowura ho a wo mfa wo yare MP no ɛyɛ Midimafo Herbal Center Dr. Tamoda so say sɛ wo tie Sompa Kasebo na wo dɔfo bi anyamubuo yare a wo hyɛ dem afa ne bra no obema ni nuo wode betu nuo so obehya no ama ne ho ato no yare a ya krankro ekwa na aba asa wo ka asemekọ menyankoi metete nkwanche he ya no fa ne bra Midimafo Herbal Center Dr. Tamoda so no wonye ne ho adwuma etifa no 0244 774282 0244 774282 and 05007272215 05007272215 pokwase mayira wonkran ena Kumase agogo no ye adwuma Dr. Tamoda so nie onyame ne yaresafo nemom ofa nipa mu ena eye adwuma me kan wo se Sompa Kasebo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra na ensama yedi kan abobo so bi edi amamo no ebini Asanteman wura wo kan de akire prosifo se Seba na hensam a ya wo munyu ho mfrim na nananom de ya sanso no mampani His Excellency John Dramani Mahama edi atudwama Sompa Kasebo ho dawuro sa Accra Kumase kwantempo no ye ba betrem se be akobedie bekoyie efse nipa bi wo ho a ene ya driver fo bi wo ho a wo mo de don hwiri dumienu besi aduonu nan ene wo mo di twasa kwan no Professor Bafo Agimandua ene wo ka se sa aban bi aba na obeyi mu mpanimfo ana se mpanimfo ada nwumanyuma no adia enye kura atwa sensen ya humeso na yakoba de bebre mo ene se ye bekọ Kenya ehwa na hippopotamus wa kofiri nsuo maba abontene abeku nipa 9 Point homeopathy clinic Ghana had the obi anim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na kidney problem prostate there endpoint homeopathy clinic Kumase ubehu endpoint homeopathy clinic ewo kronoma bohia ena Accra hanso so there wo mu gina mu ankasa ewo Spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Sompa TV Emma Aketuapa esan se wasom sompanti ehho aketuapa no wo ye de ne wonsa ebeka ye de nsem ne kwa kopie mu ewo Kenya baby a ye fra wa se wo mu etade bi a ye fra no se Lake Naivasha ehho ebe Nairobi pe ena nipa 9 bi won makoji o makoshi o mkwafiri kwa mu wo ye nya asem kuma akra ene se won mko sa tade ho se waja wo mko akopɛ nam kakra na wo mko ya wo mko anadwo sa anadwo bre kro na no so no eni se obi akọ wanti wo mfa akwati kwan de kọ ye illegal
eno na sabre no hippopotamus wo no da nsuo mu yi sabre kro na no no so ba nsuo na no ho no abedidi na se odidi na ade ya se che kakra no asan wura ni nsuo no akwa akoda na wo ho no an wo te se manfo bi ena na nsuo anti no nim se ebia anase wo mo do so pa enti no mo nim se amanfo edidi edeba wo mo hye so eno na ma wo mo te fa so ebe hye sa amanfo yi na no me nipa be se du nan ena na wo mo eye sa fishing no na womo no womo preso pa amebi kura toto nsuo no mu afa womo hwe ya womo hwe womo dodo no na aka 10 pe womo hwe 9 na aka na no mu hu ehwa na jom dibirika ba bonten e ba amane ese ne yasini womo ko hwe mu no na ese hippopotamus no akuma 9 eja womo agu nsuo no mu asemi akoya awraho sempa na hippopotamus no wo ya aboa bia na ni mu ohu kakra kama na wo unya wura ne territory mu dia ene won fa nche okra eno ena no wo susu se nipa ya eba ho saabre no eni se won ba ho san se saabre ne wo so madidi bre ena nkrofo ya ba ho saa ena nam so a attack ba so nipa makoma nan wona hwere wo nkwen kasebo no wasi na ensema yede somo no pay no de dima kotine bi ne say yedru kuma sedwa kase mu a wo eton dry fish ne dry meat ne say se de enkokonko na nkrofo awie eti ama wo mu dwumadie ne ya toape eti adwene a ya ho ne kama no nsu ode no ene tora bia na ntwinam no ya ho ne kama no ye nhyase ntomfanya benkwan ne nkatenkwan no mu nsu nya school fees ni bi entua wo made eno na ade hye ye wo atwemayabe wo mo nso kan de ache wo no mu a ensem wo bie ene aban se sebi mpreduasa bebia won beje online wo munya ene timpanifo mre wo momoa wo mo di atia ho eja eye cashew traders and exporters association e wotechi my north ena feso south ena bunu east chairman no eye owura mumu ni isana sam ne se ne kurade de ye eti obesress wo mo kakuo ne wo mu ne kure ma wo yes nya wo yes no onye wo no na tada bia atroba mu a na ema ekuo ne dwumade no atoape saa no kurade no eno ena kani UN senior governance advisor Professor Bafoaji Mandua wo kan de achira ban se wo ma no kredie na abi enya adwuma se ne be ya wo mo de da man adwuma no wo benya bre aye wo adwuma sanso no mampani his excellency John Dramani Mahama achem akra kuma se kwantempon de enti ye ba be siesie na makobedie akoso wano Kenya nipa nan bi so wo kwa akopɛ nam e wotade bi e friend se Lake Laivasha mu ama hippopotamus akumu nan Kasebo no esi kwantinti bia kopie kotia na efi SOMPA 106.5 FM Accra no efa ye headquarters e wokumase e SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 wokumase Adamfopa radio e wo Paris France SOMPA 101.1 FM e wo Takwa Techima SOMPA 106.1 Sunyane SOMPA 98.9 Enkranza SOMPA 90.7 Doma SOMPA 101.3 Mankasim e Kingdom 106.1 FM decoder so baby radio one SOMPA FM na ubenya ye and na Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra and na YouTube SOMPA FM Live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio Kaneshi Marketer apitim babia and na Doma 100.7 FM so Doma FM for so efakasi boy yene de somo no pay me AKOSUA ago ABOAGYE die nyame ye hira no wobetimi so afram yakosia nhira me ne medoba odoma kuma chiame obrempon nana kwaku ampoma yen sorry sui na safo kantanka bema at the tip of sports no etwaso cause what is SOMPA 106.5 FM Accra.